de beto from bianso ayefo ne etifo e mama sunsi e wo hu e be mama swate na na yema sapon waba life kwesisa akode Daniel ni eje Ibra Kofi Mary Abugiri Nicholas Asante Naomi Paul Wani enso ha Lizzie eje Sefa ewo ha nanama manubia waba brighter PJ Boating nana yawo senior Victoria Saki Barbara Asare Ando Papa Christy Biles George Emrepa Sechire Boating Adwabo Ahema Delis enso ewo ha Jimaima Jampo Apia Desmond nana makobi ekrokum yedamasi papa Cynthia Opon yedamasi Kendeidi yedamasi papa muama benyina yedamasi samudi echi Agnes Bona yedamasi Bright APJ Gloria Miller nana ekua Adipa enso ewo live no eso ene eye ya wada yebetete ma iwia asema da pono so ede na ete yire wusi asem suni yehu abusuafo yebesua de for Bible 2 Chronicles 18 2 Chronicles 18 for Monfanche na niema ekoson agire nyame abasa ni ebi efira eba nanso ni nyina mu no Bible say ni enum enyankopon ehye ho den nti ebegina mu na ya yedwuma no 2 Chronicles 18 yebehwe anyonko bone susan so ide ba relationship mu nyonko bone ena anyonko fayu anyonkofa first no onyonko uni wo obeko ochi ena akoye wo ya asuro wo ya sansa uni ni pedi nkomo kra de wo se odofo no o recordo no de ato se de bi asem bi beba no wo de abeto ho ti hwe wo huye e wo nyonko ho de wo se odofo no no hwe ni ye no no kra no nya wo bekum 2 Chronicles 18 yenhwa asem tia obi ho na Yosafat nya ahode ne animonyam bebre na woni ahabobo nsie na mfie bi akiri no osane ko abo nchen Samaria na ab kunkum nwan ne anantwe bebre ma no ne nkrofo a woka ne ho no na ojeje no se onfronko Ramoth Gilead eho nam disi ewapa unya bra kan 2 Chronicles 18 ohini Jehoshaphat eyo ohini a na oye ohine papa na nso kan ne wasem a ahemfo de ne ho bo mu nyina ya ahemfo nso a na omunye wicked kings ene ye ne namfofo da ku bi no call abu nchen na abu ka che ne so omo aboa no omo nkoko e wo Ramoth Gilead ena abu ka che Josephat se wo de ntokwa na ye be ko no aya hihye wo ho sa ohine ti asem ne ye o wo de fa wahin tade regalia ni nyina ahihye na me de me dane me ho se ordinary person na ma konkrofo ni mu akoko ba wo de fa wahin tade ne bra ena omo a omni Josephat mo so be ko no onu so sa ohine na ka cha ne nkrofo ne se mamu nya obia sa ohine o sa koda o ejo omo no se Josephat address sa no omo susu se onu na ye
ohene na omne ne bekono tene montano na munkuno no mo sa Jehoshaphat na Jehoshaphat itiam se anyame o ene onyame eyi ni free sa amane anim wadamfo no hwan emayiwa pepire awade papa bia na nkese se omunya omonamfofo ne sen no bre bia ni jime ho na mabɔ madamfo amane aw ni pasmesi o se na ni jime oba odan ne ho anu akose no ayesa me mapa wa pepire wo mantimi anware ena omunyina egu ho awale egu pepire ya namfosem ontie ni ku asem ba ba kotie na damfo asem ontie ni yira asem ba obetie na damfo asem adamfo bi bekum ena ayehu wo yanko woni wa obeku amam ena aye wo ye asuro wo ya woni odi agro nyina wo gada hu information tinansemi nua Vivian je oye video bi mega ni kase nyame hira no wo se ya se wada wo de wo ho be bata me kakra no wanya me hu information tu nam na wo keka kire nkrofo me won hu information ena ye wo se eya nkrofo no so se na wo ban mi ti de wo ka ne ye no kore ene me so me na nasem o ka kire me se enkola ni bi wo mo di jimi enyini no ene me so magye adi Vivian je nyame hira no amen ene ni pa de no be bata wo kredi fo ehu watino udi na ye nua udi akomapam na wo kyerɛ ho o pe wo mistake wo fom so bi a wo beye no de wo kɔ o ton wa kogu ani mu ase but onyame ahira no kama fa ne paboa wo pisa prenkuta wo bi nsam maame shawo namfofo yiye namfo bebrama wade agu ni kwa homa waka ebi mu kaka nemu asem ne kwasem kire lady bia o se maami bia no de na ye ne maami difo ena bra bi ye so beware no wabrochire ena osusu hu kire maami sa maami am de na ye maami am de na ye maami no ena so ye dangerous to che bibia etada bia so don so na ni brew because ya wo ye no benya ka ne ba we nya ne sa so okosusu no kire maami difo no se ni pa bi so peso ware me eno se o fa ne number e mame na ya me ne na bobon pai abayo na ni ba no so no na bra ne be wale maame ne ba wase no se ga ne ya bayifo o mu fie no me wo ho maame kura nya papa no be wale maame ne ba shawadanfo yi o tom na oni adanfo a enku ye nyina ye nya ye hye te na ye dwene ye ho me maame wu na me nya me de me maame wu bre ena me hu se de wo yonko te ena me dwene me ho na gade kamadanfo no me nuane ho koba yesi nyonko pa bi na esini wo nua tika me ne wo na ekoba ye din sa wo so ada na wo gada me hu information to ma matamfo koye den ada na wo boaboa me hu information ase what me hu asem bi nti ababawa dwene ho na wale ukun ate na obi abedwane agya obeka papa no papa ene wo yere nwale jadamfo sem madamfo aso masise na wo he Jehoshaphat ka haboba me akuno wo de na dwen biti no hihye wo se wo hene me de me fa ordinary ata na me de awura dom num sa wo koku shawadamfo yi na nyadamfo nyina ne sere kire wa wo pe onyonko e wo baabia ene ye tetema e kasa kire me oyonko hu ene me se ayehu obi tweben wa kowachi ni pane ba me se kowachi me nyina ho me se champa tetema kasa kire me ma oyonko boni so ma mi da se topic idea topic bi a em say yeni aye ba be kan bie ene yeni aye tie ne yeni aye hwe no obi a be femu aba pese bia to obi a na me de tembia ya na me kan se eye me de pa ese
yɛne nipa sere wɔ abɔnten nanso so yɛne nipa mmɔ afoko me wobɛyɛ me da wo fie mensi wo no mo ɛda but me no hyia a yɛbɛdi nkɔmmɔ ne asɛ ɛfiri sɛ masuro nipa nea yɛka nyinaa ne sɛ ɛnka bɛyɛ a nka nsa na wobɛfa yɔnkoɔ no sɛ woyɛ very careful ɛsɛ sɛ woto bo ase na sɛ nipa na yɛ a wɔbɛn wo no wabu sɛ ho sɛ ɛdeɛ bɛnti ne nipa simasi ɛpɛ sɛ wɔbɛn me ɛdeɛ bɛn na wɔhwɛ afiri me hɔ ɛdeɛ bɛn na wɔhunu ɛdeɛ bɛn na wɔteɛ investigation bɛn na wɔbɛyɛ a enti wɔtwe bɛn me saa no fi sɛ mpɛ bebree wɔn a yɛ wɔn twe bɛn nkurɔfoɔ bi no wɔn brɛ wɔn ase totally yɛda fam te sɛ ɛsɛbɛsɛbi Obama kyɛ sɛ a wɔn bɛyɛ biribiara a wɔpɛ biara ɛde ama na nso so na wɔn gather information ɛno ti nea meka ne sɛ wɔbɛfa yɔnko a study ne background study fear ya wo free mu na hu se ne ni suban ene ne bobre etie ansana wabie mu ama na wabie mu kura pa there should be a secret eni pan ne wunnim no obi ben wanye ni nyina na wo hwegu as a cell wo bu onu mu pokakra na wo kwa no tumu kakra fi se wo hye wo secret nyina na beba ne se dachi bi no obegyina so no de twetwa wo nantini ama woni monyam bia ese nka wonya no na ka abon tini america ne se enega na de tete ho no ya na mo pɛ so na yonko oba bi wa sori obewura fie bia mu no ochia nipa so wo te sai no ma wo te so na mo te sai ene de obi wura wo fie no na o kan prutum efe se obepɛ information na wo de akwantina no saa setane na nanom etra ye no ene ye no ye ntra bi ena ho ya ba se ne ekura wo bi anka wo pe bie no ka atani pa ko ho obisa ne kwa be to na afa wo de da bi ene yes ni bana ko gina san pempen so no ene ne yefre se kuma se yi hotra wo yi ne ho na watena ho na wana ka cho se ebe ye nhirama wo ene nti so ye yonko wo ye obi adamfo hwe yie adwuna ye ekura wo no onyankopon ni obi destiny kura onyankopon enti nia wo ye no ya wo di etwe nkrofo ma ehwe fam no kan wo so onyankopon omfa encho fi so obi kan nyame no na obi enyina wo ena no obi tini aye no wo ni bia wo ntumi enye eno tin ma woni nka ne wo na gya se wo bon kontina hwe nkrofo ediem no amwo be ma ya ne wo yire ware ma yire nye wadamfo ma wo kuro nye wadamfo na bibia no wo so ho na emmanuel ye enam abana fokubo ya modan mu hwe yie fisa fokubo ne emfa nko se bia edu owuo eno me ene yare ahodo ene bebra wo so asema kire obe na akora bi ba ha se wahini ni ne kwesi anse wo se wonko dimpa ho ena wotini o manyi so ne abaye ya mfano so se chinchira chi efrifie anase yeboso yetunufo yonko ne bi no ese wo kwa ase dia ebe se ampena no wana e wana da nso no wada ye eduru no ne yefo so mu so ye senka ye na ho ye ase bia bibi se na ke tro futobone wo yonko ye hwe ye na so no obi namwa na so wadafo no tunofuto papa enya wo se enya ya wo se ye na mo nso mo ni mi se wadafo ye yi a se bi obi be kan onye ni mi da ase abi je tetema ne akasa kyerɛ me my lady yonko my lady nyankopon show this very topic na me catch da sani bi a utie me se ewi ase obi ani potential sa nyame e de abɔwo hwe wa yonko grow yie na wi ase se wo sene wo yonko a otaw yana me cabrofu bi say be careful of your enemies once and your friends 1,000 times for a double crossing friend knows more evil osi nipa wo friend say wo tamfo no de ebre ba ko pesei ena moani na ho wo ne ho nemom nipa wo friend say wadamfo wo ne kon na kra na no ebra pem moani na ho e wo sa nipa na ho san say wo yonko ye kwa abraham no ono onimbone papa ayonku boni bia ma wo bia braba hwiase enti na hwe wadamfo yie wate yonku bia mo bia wade agu yonku bia mo bia kɔ ne early grave mu ɛna wo 1-2 na madamfo my lady obi donadamfo kura chen ni kunu ɛne ne yira wate sawa no me ni uku me yi madamfo wo dowadamfo chen wo yire wo bi saim ne mre nyina da e wo na damfo ho badonim
hwe asie bi a wo hwe ase no wadamfo hwe mame nka se minchiro the very day a obejai wo secret se wo de ma wadamfo no watamfo mu nya ho secret bi me sode abo hwe me nsama me aye poison abrantie bi poison ababa wa bi no na enye ne tamfo na ye na damfo na wo ba wiase daba ye na ye ka damfo ho asema watu atale wadamfo saa because obi ahoya na emma kurampo no se mu bom namwa ye wa baba wa ba ko bi a ono nko na mema frɛ no sade no nko anti no obi bekun na hwadamfo yie my lady obi sode a se wo si na damfo fie ani oni atena no aduane am ewiase a wote no oni secret bibie wona brabom bia no na damfo nim on so wadamfo am ahwefo enti ye besre sawade no na my lady obi wo ha wade mu kura wote no chese gi se pane emfra ntofom gi so obona damfo amane kasa to the sense de ni kunu ye manu biada obona damfo amane he obekwa kwoswa he obegi kunu na frem sem na krom ha ye nimma bi mo a o magi na damfo kunu ebi wo enti ye besere adamfo asem a ye kan sa no se bi nto wo a wan hwe yi a obeka se de ye kan ye kasa na mi di mi nkom akire wo afede mi hu ya ewiase nyina ate misusu asem ho akire misusu asem ho akire hu ya ewiase nyina ate mi akoma ada enti na wo ye metamfo na me ka asem ne kire wo ana e ba ne sei de yonko timidi yonko koduru no ono ne nim wo tene no ono ne nim ba bia ye pɛ wo ye benyawo obeton di hwe ho yie my lady nyame hira wo ole na ye tetema akire me ma lady medasi wona den so topic a wode aba nipa bebre ni me be ya adwene se ansa na obi be fa wo yonko no na wode wahu wo hu nti a wo fa wo yonko sebe yese obi fitin ya wo hia wa bonten a wo se me yonko ne na watu atale no woni wonam gisi wo hunu bibi se wo do no na wo do no netimi ko wie bone ne yehu se wo ya adamfo papa na se wo ya adamfo bone enipa bebre egu prison a enam wo mo na fufuo nti enne wo makogu enadua fie sentini se okuni hu nyina de ma no nanso enam adamfo bone bi nti no na kina bi no na wodam enipa bebre ya twetwa ntro de ato wo mo so enipa bebre awuwu because of enamfo semu nti se ya ba wade mu a bible kra me ate ase se oberema wo begya wagya ne wonna ho na wo do ho akofa mo yire bible ne kra se wonna ne wagya no be omo wo no wo begya wo mu ho na wo do ho akofa mo yire na mum baanu na ye ho namba ako enti se bible kra yi uma me no papa afiri mu dia ene na yonko be ye den na kire se yonko no oni se wa wade ani cause bible kra di kan ka se o ma me no papa no wo begya wo mo ho na wo do ho akofa mo yire no na mum mienu ma ye ho namba ako enti adamfo nka ho cause bible kra yi uma me no papa afiri mu enti mprepi no awade bi gu because of enamfosem nti oba timi ko ka che na adamfo se mi kunu na de oboma ko homa se yi o e bi so mpo ana nya nokore wani be ba wo ho so no na awade ne nagu last minute na wo kunu so wale wadamfo no emema titiru bebrebe ye ni nkomo wo fie bate be di nkomo wo abonten sabi woni ne yiri nya asem a abonten wo koje afutuo ni nyina na nya de a ebeboa titiru mema ni bi so sabi o muso timi di nkomo bone wo yire ye wisedi ye ni sei wo yire ye wisedi ye ni ye sei ada na won fa mpana mani hu na so obeja wade na wonye den onyai saa onipa no wo ye yonko bone na ye san ba ya setena mu ni ye adwuma mu enipa bebre obi wo hono mu a wono be fa yonko bate wachi no obu abomfia eti hono ya amoma ye ma ni na hoye ye obi wo hono ma wo be hu ni se bi ya odo ena one wo ye yonko no bate obetwitwa wo nanti sabio bia na situation bia wakomu a wo besusu ho de kire no nti na no wafa so na bia wafa wo sebe entoma gufunu bi enti wuni ho no mu ana wode wo ye de o kan wachi asem basa o kan wachi asem tantantan eno ne ko basa na sa woni pa no wo ye yonko boni na emom beginning ne de wo be hu se wodo but wuni ho a wasem wo beka no enya de a wodo ye den ewo mu enti ye fa yonko a ye nhwe ne ehunu na yonko afa no eye ahintasem eya hintasem anyankopon nanim cause nipa tira esi so no emu nsam ewo ye ne aye ho wonyanko awone nam wo hu nti na obi di ubone a enya de ese wubehunu nti ye sere se ye fa yonko a ye hu yonko a ye dai ye kofa ne ensere nyame na wo hu ye bobo cause nipa so obe ye ubone a wo ye da enya de abe dai wubehu until say
boni ni moma ede asi enti mesra ye maame no abaatan ne mema binum wo fie obehu se oba ofiri school mu ba ofiri school ma ba na yonkofo beberebe wo misa na hwe ma madam funi o ma madam funi ka obehu se akwala si so on kama one ne kwa asore bi kra olidi prayers no mani ade wa asore dem wani beba wo ho so no na wakotu ayonko obi na fe 7 preduasa abrabo an sem fata na wode ne ho ayede akọ wuram enti ema binom ne abatan binom yama yani na ho ewo saa ekwan ne so abusua mu nyina ewom yenuanom nyina wo mutim be ya yonkofo ye bone enti yonko bone de ne ho nsem no eye beberebe ebrebi obi ne yire tenan ana niama heda nkoyi nyame ya dom papa ya ko pension papa ya gini pension pay akobo na danfo amane se me kunu gini pension pay no wa ama me bi oyonko bone ne timitu ne fo se ene e fa ne ko mala masomasi ho okoya na papa ne so aka che ne se koyi wo hunwi ye wo moto amu de na yi wo ba bi nso de ka ho na fa ye nkwan e ma wo kunu ni se wo kunu so no wadi kan ben ne ho dada odi anuoma no enwi ne ye nkwan ma papa ne di ye na fa de papa ne nya na o ya aburu na kuno edru bre bi se erionko ne sa lidi no sa de ko malam ne se enwi no wanka sa nkwan we no mfanyere mo ka so mfanye nkwan we hwe de adamfo bi de obi ayede akowi ekoba sa esesa adamfo na o tia ware ase ne ebodam enti ohu a wo se enwi na koye nsem bebrebe enti ye fa yonko a ye nhwe hunu yonko kura ayede ye fa na bata no ube hunu a gise nyankopon na bie wani e ma hu nti ye nhwe ya yonko famu ye my lady me da ase Yeni kakra Dawood Eba clinic ne free say diabetes o say diabetes stroke pressure ni awo mu ha ayam kro ya eba o sunu anwe ya o be ka say so ya de na ne 360 ni jai ne fa cream no e fe twitwi opo no opo so nyina na e free wo ma wo ye mo ya de so ne nchese Dawood Eba hospital yes ya di bebre ye wa doctor so fra bucha bom 360 capsules na what to me the ointment no massage o so to a ultimate da ya wa jeso krapa no ho ne wo modern ase wa moya de die no nchese onsa 0241 244 012 Faith Omopathic Clinic enron ketwa modern nyenko ahenema kokoben oso pusa wani ho ne ye koro ayamukro ya wapon waposo osa no sisi yade obo wasa enko tisi wadua woso kanwe pressure timamfoka nkoni ofetes feature na ba ye nu pa odi aba anu odi pa ye wo ahenema kokoben enkraso tuo manteku takrade anaji police station Bogoso American House bomodian so be free 0244583859 mama fe Jenjime wosinye afam oso be ye examination na menko kire ho ubetu nemwa ubesi ayapoto de wano ayeyelo ubeskeli enkoyi ube polish ka hoen say ye go afase na wo sinimu no ka ho yebetutu nyina no kuma say report junction total filling station chi tachi my magazine enso ye wo ho bomodin se wo beko na enten onu makoto abasako 05591395 Judgment Dental Clinic me pacho wo beko Canada me ko Express Group Australia my family New Zealand the bag is Germany me ko mini passport visa mini visa ticket mi bia beda Express Group me pacho ko ho o ma ye bida enyesem o na da wo 0249000448 Express Group Liberty Conference koso nyankopon ya aduma me pacho o ma ye ya wodubu ache o say I shall marry me ko wale brabeji ukun we are singles and unmarried conference busumi ni de toso eduonu nkron na chese me ni de be na wo hwe no pa no sia pepepe e wo Jubilee Park mama Esther tonum dikin same ba kwa mi jedu o se ka ho na urade mfa no so ma wonya oh glory hallelujah Bishop 75 apemprade opanie ma papa Bishop na kase ye silver ye de yensa do promise were girlfriend wedding engagement afo ye tuto empoponso be pacho kabra ni ma oni ma papa 0598585219 Kengen
energetic drinking water ya no supa na wona mo nipadua na boa wo wotini mosisi ono penkoyi nipadua na kuma ne bebo adwuma yie nya wonan calcium iron unom pembenya ho bebo oprebo ho ban ayo bi a obota hwewo a wedi unsuo akalandre ya wobrama UGC ho ne yewo anatafo new road aba hutu nkwantan so 0241449191 Piwak 3P Natural Health Garlic Misha Limited kope bi no moy why kase abo sister ma wa America wo se me num ye no bitum say yes sister ma me chapa America mununum 3P Garlic Misha na wonum no ni sisi pedua kase amro so beti so kama te hye wa bedwane wo obi ani ma hyew so sanu na ye otitiriti afa sugar level no wosoro ene beti na se kwa na se nyatu bomodin na kan wo ho obenya bi obabia eton no bia obenya bia 0248 928 824 Lawson Beverages Company man capsules me pa jo fu ari kope bi yi wo ti me mato ju mu ne ewi ene ko July inso toto osi ko etu ase gene mu adwuma ma wo yin nsere manane e delay e bodwuma capsules bites Dr. Law osu betimi di bia ya ifro betimi di bia topon enyasem to bomodin 0248619999 adwuma okrom ka ho fa phone no 15 to 35 people no pen we a Mastercard Foundation and spring we ababa wa fa phone ya na agri business activity so e di adwuma aba 0308255775 edusa eba misha madansi koko pumauto bomodien siade le kope bi no ma waye mere wonuro brayo munye yetene ma se eti yede no edusa malaria malaria etu ase to join this ma wodo e de free ho edusa ointment na de betwetwe massage na wi awaje oporoposo edusa natural spice drinking na wodi amposo 0500110115 different tema my lady na ya kasa kire emema na oyonko yi yonko papa ni ye fa ne kane no de menye sure si benye bi because ne said the my lady na wo kan fun kura wa se wonu wuhia pe no de ato video na se audio or record onsem brahi na de ko yo my lady ene nyame kasa kire wo pa because asema wo kan ne ene ne si kem me free ebua kwa ameba maame bia ose wa ware police ni na police ni si fie na busuafo ajefu ni nsem ana ono watimesi pie ba ko bo esu nyame ye na wotena aka ni mo onya akọ ba ko pe na o start ni nsem o sister susu kasa na omo tie no unnim wo mu se o mu sitie wo to won nsem no on se ka mu na obetran na wonya yonko mienu o start so kasa na wo si fa number ma wo si fa number wonya yonko mienu won sama wasate na wo ka wonya yonko na yonko no eye ne papa mu eti mesiro bebre said the wo ye yesi fa ye namfofa emwa wo wura dwuma mu wura mu a na wo tuo batani papa ko wo wura school mu no mo si wodi wo ye madamfo na wasate on nipa bonifo bia so no so oba won chen a odo di calculate ono na asem de to asem ni na wodi abewurawura no ono yi ni de na firim akoka wo de no ko paint black rade nyankopon na me wo asa be for topic ono wodi nkomo no ono adum ni de na wotie wodi na koka na wokobo charge uyi humba no be bie nyi eti adwuma na wo no ka wano tum susu kasa susu fa yonko susu bali nipa suku na wo mo no sisa nya teacher fo nya no mu yo enya uroma father for na sasofo nya na ye ontie ko kense ma che no so fu bu won mo akoka wa wade sam kwa che na otimi ka che se we ye bonsam bra na menwa no ai ebiesi ono abewa malady ebisi ga no ni kunu awie bibia che se nyame adom be wale so fu se no nyame kasa che se be me be handache na mane won handache wana wale ko 100 years da ebi die 10 years ebi die 5 years obi kura ni mo wale na ada na ebegu enti wo how ne say the correct be manti na ni no na sofo na wege no ne na nyinsa ne sofo na anware gege so anye kunu be ma so nyame akira no amre nya sika oyonko de wo ye wusika wonsem
also Tom when you match yonko no and then nipano and the befa yonko. It is so come to my Bible cross or poor bianan or canon tomb. We ding no the name Samada. Joseph Kofa. No. Me madam ko me mlame boa wa. Kosisi ho so hene. Abro nim say or hina cassette will be so oh. Bra, boni be na maye wo. Se nyanya mi ne be yi free mu asa am na wo de maledu botomo. Free. Eti de ye kana wie ne ntofa nyina se ka wono tum. Nipa na ne nante no mo no kana nsem na wo twe ho. Emfa wo nsem koma no. Obi wonu mo ni krokra da ne mi krokra na de wontim ma na o. Na ye den. Na ya mo sum tumi no mo ne. Na ye mi ya da bi o se nya de bi na betu akore sa. Maleni obekọ. Waji contract. Bi asi. You fasi. Give us. Simedu why? Also asra. As where the coco. Ablanti. Oh, Yama Ghana for Ahayama and Aquaba Mras and Manager Tum Sompa 93.1 live on Sompa television. Moti and Casa Bradia, Nagadia Pomodane and Nkomo and if give us Herbal Center Asia and a Bremona doctor. Solomon Krabby, as he misses a wapo to say, and as a wapomunya within the next 10 minutes, Nakopon Befay and Snap on within pa, open on side to me, I can who do num a war a just to give us P capsules and a core capsules, said bois, near to 2 a mamma Winnipedia, and what the full nutrient tab, Nipediana Fana byproduct was a barb on 10 intime, and so many bois, nene, a timamana abba, abonten, na fe, 1 hour when I think a semel from a bebois, and so a pajama santana cafe, a fe, give us GC message, give us GC capsules and so our honum say no so ebeboa na ne nemu yare any other related infections in ano to asie e de afi honum na nipadia no anya hotopa e wose no so timi enya sanso and afiade say give us about mixture and so our honum say ne malaria typhoid jaundice and afi say serve as immune booster e de ama immune system nti se ne utie me na e bia wote commercial ka menche bia na usi from kasemu kasafedie ne ba bia akoto ade na nya wo de obeya ne so obefrag number no here on Facebook and number na say WhatsApp number na and we do WhatsApp message afa honom na ye wo adi Nkomo be frɛ on 0543 222 470 0543 222 470 na wati mini ene di dwuma na Nyankopɔn nam yen so na apomodin pa open one set to me akan ye be hya ase e de free givers herbal mixture de bia make us givers ye ba over the years yen mission and vision has been simple na ye boa na ya ma sense of urgency and so akonkan de me ya na say yen pese obeyi yare no ahodo mu eno ye de kan afen so yen pese obeyi yare ahodo ni na san so obi hodo ma so nya kini problem na da dialysis so na ye hwe na ho keka wo de ko dialysis na say kini problem na na ye hwe so GDA se eno ahwe ye bekuno sanso na ene isa malaria typhoid ne join the skoko ne namu ya hwe wanhwe ne yi a ade se betimi edo how kase pa betimi so akun intene yeboa se ne be ya yare ahodo ne nyina no wunyiyi mu na ne nyina be treat ne pe ena me se wanhwe yi na o malaria kun typhoid ne join the sekun a wo ma be nyanka na ene se enyanka de bia beka de adada wo se ye be hwe won na so de wu ne hwe ha hono na wo beti wo samia sanso ena afei enye enonko over the years no yesa ba ya ne akiro ne yoma hodo a oya emmoa ni pedua ne akiro na watwe ho de afi honom te se de na abiami ye give us about me cha e honom se ne eboa aserve as immune booster e de ama wo ni pedua de bia meka so ma bia kɔ de fene se political instability mente me ho asenketenkete ye huhu no ma honom se ne se de police for kwa na samfa the last point of call ya for sounds na immune system the last point of call ene ewo mu na ekode atia yare ahodo bebe ni pedua no so na ye immune system tene ho behia se ahoden hwonkronkra bebe menam se nei soldier for de wono mo kwa akon no won ho eden sounds na ne immune system no e wase ho eden na yare ahodo bebe ni pedua no na timi akon se immune system no e wo ho no na se ne ahoden hwonko enima enken ho no mo kra ankana eye nti obefre na wape givers herbal mixture doni bi ene menya malaria nsa ema immune system so ahoden sam emba from kopebi enom ege general well-being adro wonum pa ho sampa ahokeka foforo aba woni peduanim ene ubon se mraya e woni peduanim nyina etu nyina ase every ho na mo befre once again on 0543 222 470 0543 222
470 na watimi ne yene nso adi dwuma na ma me fanto anim sɛ immune system na wɔ component ahodo bebrebia ne nyina ekafua ansa na wanya de fene sɛ complete healthy immune system na yɛwɔ thymus or complement system na afi white blood cell we ne component ahodo ne afofo bi ne ma ɛka ho na immune system ne dwumadi a adi ne ne won sɛ obi yɛ hɔ na ma ɔbɛyare ɔnhyɛ da kra no maduro nkyɛ wobɛho sɛ with over time naturally na ne ho ayɛ de ben atɔ no sanso na obi nso ɛwɔ hɔ no ma wobɛho sɛ ɔbɛyare akyɛ ɔbɛno maduro nso wobɛho sɛ aduro na oguso a ɔnom na no oguso ɔnom na no sɛ apɔmuden pa na ɔpɛ no ɛnya adeɛ sɛ saa nipa no otimi ɛyɛ de ben otimi enya we nyinaa bɔ nkaeɛ ama wahu sɛ ampa indeed and indeed adeɛ sɛ immune system no ɛso ahoɔden nsɛm na adeɛ sɛ atimi ayɛ de ben aba fam na ne ɛwɔ hɔnom sɛ bɛkeep records and data sɛnea ɛbɛyɛ a yareɛ bi ba nipadua no so na sɛ daakye biem ɛsa ba atimi aboa na akae sɛ saa yareɛ wɔ ebire bi wobaayɛ nti sɛ wasa aba biem a meboa na mako de afiri hɔnom saa nso na afei malaria etu aseɛ de afiri nipadua no mu ne plasmodium parasite female anopheles mosquito aka no apu plasmodium parasite mawa no de agu wɔ nipadua mu a ɛnɛɛma wanya malaria wɔna ate kakra bi na wabrɛ untimi ndidi ɛyɛ wɔ sɛ omogya so ate ɛne ho ɛhyɛ asɛ sɛ ɛyɛ hye ne nyinaa ɛbɔ nkaeɛ sɛ ampa wanya malaria mawa ne bi nso ɛwɔ wɔ nipadua mu deɛ ɔbɛyɛ ne sɛ ɔbɛfrɛ on 0543 222 470 0543 222 470 na watimi agi give us herbal mixture drone bi na wo de adi juma typhoid 2019 World Health Organization mi anya ho ntia sɛ enipa wɔn dodoɔ nso yɛ 9 million na wɔnom ɛyare yɛ mu 110,000 afibia wo salmonella typhi mmoawa no na wɔnom ɛdeba na wonya bia de bɛmo ho sɛ wonya ne sɛ ɔbɔhyɛ asɛ ɛfono sanso ɛna afi abdominal pains constipation de ne ho agimu wotisha asɛ sɛ ɛyɛ wo ya prolonged fever ne nyina ɛbɔ nka ya ma ho sampa wonya de friend say ɛyɛ typhoid ma wani bi abo woni pedem tene memfa wapɔmode ho nsɛm endi agrobra na bɛpɛ givers herbal mixture adroni bi ka national sɛ baabi ɛtɔ nro bia ne tutu ne herbal shops ahodoɔ pharmaceutical shops ahodoɔ nyina ɔkɔ a ɔse ɔpɛ givers herbal mixture adrono givers herbal mixture adrono bɛfrɛ number no on 0543 222 470 0543 222 470 upebi na oto na wonoma ayade se betimi enso aboa ni padua ni nyina na kan na hye no se typhoid moawa no apart from so one fa through yensu ahodo a yen treat ne anuane ahodo contaminated no sounds na yen agana ne yen dwonsom nyina wonom timi fantele bia give us ka say mufi washrooms ahodo na ba abonti abomoden na hohoro nsa na wonsa ho enso anti-fine ya wrap it up on give us P capsules na co capsules no enso eboa na ene efini amaman a ewo woni padua ne nyina no atimi agi ne nyina se ade afini padua ne de bia meka say kokwa ye sebio eye baby eje na de fage enos na efifi wasoma ye ohene o kwan ominimu wani ye ohene eno nye koko. Let me place it on records eye bodily allergies into the bia give us the ye church and say the kan say wo behia say ne obestadi oni padua na aduani bia wudi a wompe a wudi a ma sa nsunsu aso ne te se de wanya koko no wape give us P capsules na afi co capsules na watimi ade adidwuma wana tenka sem e wo from we oba we ye bem watenka sem of from adruwe boa na netimi apagya ama watenka sem nso atimi aba ahro emma ne emema anasimpo memma wo de afeni say rectal dysfunction moja ntimi emma obement ne ho na ntimi fendi dwuma give us P capsules na co capsules ya nom de de nyina ebom obatimi nom bemetimi anom ebeboa na ni ahoden hwonko enso aba obemem na watimi ade adidwuma sanso na afa wudidi ewia full nutrient anipadua no epe a efa ene excess ones na ye byproducts na say babontin na nso ntimi ma abontin no ade say give us P capsules na co capsules say boa na efin nyina aka nipadua ne mu na nso ntimi ma abontin aboa timi aba na bibia akofan ade ama de bia be ntwiti say ne opese wo yemu da ho no mutimi di dwumadie hwonko na ogya wona na ombra dinua no ahodo a fiber ewom obefrɛ on 0543 222 470 0543 222
470. Now give us P capsules and afi co capsules. Can no say yanom and so the boom or betiminom bearman so timinum nene apomodin pa wo peno when said to me aka sanso ena afi kai national say baby a ton no bia who draw woman Ghana mo kwa insist so give us yen product ni be so here live on TV a Sompa bonus yen number no ade say back with screen so no ase fe obeto bo ase na watch to be free on 0543 222 470 0543 222 470. Baby a ton ruby and it's really herbal shop. So quite insisted so give us product ni bi na fe di djuma penny for madam ase. Yan so yada say give us no abrante tenten na yen kwa homa ne so na oyonko ho asemu yi yen fa course kakra yen from 0551 931 931 0548 931 931 na yen hwe edi ebisi oyonko enkomo boy. Hello atiatom yentie o well, you have a patrol and this is last time. yo Baby, Anna, because oh, your vessel, I never woman, the new half a cry. We need to cry, you are in the shop. Baby, Anna, I give you our advantage and our disadvantage. The making now could say, and no, this way to be through a downfall. The new Manania bumper is not upon my no me, papa. The sort of I could be seen or you could be deal and also because Obia Green Peppers will be a true Adam for a new Philippa. Obis what Yaba form a true Adam for Obia money, true Adam for Obia the past true Adam for. So the making Yagos in the Sanapo way. Now, send your two program this year. You go from Wabapa because true program, the Yanam for which social media will be a down for. Not if you're a walk. No baby. Hello, good afternoon. Afternoon Pachodi baby afraid. The battle with Mr. Watson. The free be man. Yenti waja Watson. Oh, Papa Yamin shop Watson. Yamama wodi Watson. Anything be afraid of my own. It need to be do ba jaku meba funta. Kama be yo. Who madam the Watson? Babu na o te sira di dikad yo program no e no na ya na mi ko gare so bi tie na sa se mi o kan e koma ye mira ma no na dia adam for di ye mi po bi afi no ba me na mi shop ya to so bi no sa ko so ja pa ma ni na mo bo no ya mu he ben tie se ga ma ni tia wa ka sampa e ti ni da mi jamo da mi siamo ama mu na ho de le kwa tenten o sa fo bo be so re chen dia mi da so aga da ta bi so. In the name of Jesus, Holy Ghost fire. Amen. Amen. Hello. Hello. Pacho, Medofudi, baby. Pacho, good afternoon. Afternoon. Pacho, Namisha, program, you made me tear pa. My friend walked to papa. Namisha. Adam for this new, not a for the dear who said you walk. Yam to the mother video, I am a pan. Mtata meka ade bachi ya ni shiraw ama mafem mo fitu pa medase so aye fe bye. Hello. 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 05来电号码02 05519319310548。来电号码02。Abrampa. Chana kasa na na edi adia. 来电号码5。哎呀，si why? Ya de close. Mama say. Hello. Hello. Me Rowdin baby akase free. So forget when you go for you. You also into near last caller. Yeah, but the guy can say that. Now, we shop, papa. Make it study. If you want to get to one of the more than 1 million. The new bit to me, who can I can? Then you have your papa. The way I will have to
out to your program and money stand up and let us say, oh, Yamika Bibli. Medas. The foot was a man, I would have buried. Over the sun said, and your number, but so to come, a sema, the mood be the enemy can't say, don't let a friend to push you. You rather push a friend. So, transfer madam for the power. I didn't want to see my son on the power down for me. I didn't and now go up with you. But so, what farmer who can put the real in the benefit? Let me shop, papa. Bye. Yes. Your banana transi. Yanko computer. 来电号码05。来电号码024。21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je wo ba bia enye na no na 21st clinic ba ya adwuma pa wo mu yenti abaso bo ma gye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa oyare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha baabi a womu ho 0540 311 311 0540 311 311 That's the 21st clinic. Woman is sciatica expert. Bishop 75 Enterprise Empempradie Komadie Empetia Abakonkawa Nina Yedi Sisi Yehu Esibejam Emi Yenimunyam Dead Bishop 75 Enterprise dealers in all jewelries say necklace earrings bracelets anklets watches any space na wodo ni nyina Bishop jewelries yenim ne fretiti wedi somade hu jadada ai wono no dido no etson ensomade say wedding rings engagement rings dia wo pia ya won set wo and ye won baako Bishop 75 jewelries wo se wo ji aware wo yesuna wo ye kojiemo ade bia e ma wo pa ni pem wa ho sisirie mu di de ode be se waso de ode be tu kom de ode be tu nsa de ode be tu nine eye jewelries die eye Bishop Kumase ye wo mrom plot 17 adisia market chi ho Abi Plaza edankesi ni adwuma efo nani mu ejuara kopem memenda anopa no nsia kopem anwumre no nsia Bishop wabi mu amopa ne duduo mu atu ene baako nyina say ye jewelries dia eye Bishop 75 Enterprise Freyen 0598585219 na 0554304135 Bishop 75 Jewelry Bishop 75 Enterprise dealers in jewelries Bishop ye wonyame Hey middle na then I want to why stay for sano. Eh, ono kwano no. Jama wa bre. Akos, send your mensane me na mutu tweme no. E mo yetitriti. Mentumi pon sorry. Wo na nwanwa. Enwa me fidwom bae na me ka kire wo se. Mato 3P garlic mixture ba. Enti numbi ansa na wakoda. Me hu ya ne se wada. Se wano. 3P garlic mixture. Ani 3P garlic mixture. Ema moja edu mwafusane no. Echi. Natural garlic papa bi. Eni edi aye. Aha. Na no na madam for Kofi Mpo ka kire me say. You work natural health for bi bidro bi omodi aba. Ye friend no 3P garlic mixture. Na manfo tu omo tu oguso no. Enya semketoa. 3P garlic mixture. Wo kotojo ne waposo na asori a. Wo complain no. Sa wonum 3P a ebejane se hu. Edroi enya mapemfo. Ema wo ma wo manofo. Anasa nkoda wo nya nyamfie dumienu.
FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum 3P garlic mixture. Ubenya bi wo mamu pharmaceutical shops and herbal shops. Fred Piwak ewo 024-89-288-24 and 020-100-0021. Say me kwa kama some sign and me ride meddi. Me say I say nipa nso na me di. Ko me ji me sika me from kura mo fa bi. Hey, you are secret the woman. Na urawe. Ura ko na sika wo di ja me say me from Modan so. Ko bi abedi me from mo fa. Na munti Joy Chem Roofing Company Limited in Ghana. Joy Chem Roofing Company Limited. Omo na for the platinum bond Japanese aluzinga. E dey ba man mu ha, ye di bodan so afanan baby a. Wo da hwese ye bodan bi so ha. Why but Joy Chem for mo Ghana ha. Me so mo Ghana, mo mesi na me ko kire me bi factory no. Joy Chem Roofing Company Limited in Chensing. Say the go down so no leakage, no rusting and no fading. Joy Chem Roofing Company Limited. I want Chensing type BB. Southlock, IBR, IDT, and Erotiles. Now we say a metal trusses. Joy Chem Roofing Company Limited. I want memoir for name bia and crime. Kumasi, Sunyani, Tabali, Bolga, Wa, and Atachiman. Joy Chem Roofing Company Limited. Nyame bibi wasoro enti maninsanka. So what about what the papa biana? This is my secret. Give us P capsules. Emma, I want to come from now on to me to my din one pem. Give us P capsules. Overdo as a mama. Oh no, enemy lawyer. And to lawyer no na show bottom. You nephew, I can't wait. If any give us cold capsules. Say yes, is Yaren the walls. You cold the do nip them when in our posa a mamma and Tima Wunja would name you. Wouldn't give us cold capsules. Obey your free lawyer. Give us cold capsules. And I give us P capsules. Hey, and they give us free. Capsules. And men what if you do what you do cronkwan ever. Give us core capsules. A painful about time one more menu for one kwada when if you do me nunca. Prakasa ya duabon waso a ne dwumadi wo nipadua biara pom den ene na brabo mu ne hia yi pa enye prakasa nko nuaba ne haban bi te se kwunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekọ animu yi ankasa prakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de ya prakasa powder prakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afiri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako woni suhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya prakasa powder to Kingswalk herbal ne Heroes herbal Accra Okesi drug lane Dani herbal Kumasi Mensa Takrade Mose pharmacy ne Greenlight pharmacy Sunwane Kashenkari supermarket Asantoa herbal ne Bibidro depot Techiman Sewa herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15-14 prakasa powder eye aduane san ye dro FD ahwehwe sankratoe mu agi atum Adi oi Honey, I never surprise you. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Who's a daw complaining with sisini cocoa? Epe ajiwakade. And no jack a sepan and net. Nkodi brew. A yama mani mema. A yoko ni sisia redrook sepa. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Emma meme jina brand. Na yemme. Na Edusa ya wase se me brabo we. Sudi, me come on mama adwamo. What does ye aye chuma. It's a living testimony. Kone kwajudi. Yeah, damn sorry. Obie timinumbi. I just a pay for. Kona woman kwadano for. Any the onye fie dumi. FDA
before edamasi pi semonya ye ho abotre na yasan ababiem case number 1 Margaret Yanefi oba ne kontonkro solo eyin no fra oba ya wate atomu asante achimago kwa ordained in court antemage me pa choba mi show isu a me wo Bible Quran bi focus ya snap ni bodua yen na ape acho Bible ko yan sorry acho ma mi kwa sorry on kwa sorry acho le bi yo enem mire ya Kristo atiase on kwa sorry on konkremo na anamu dan tusa peda ko sorry eye me bodin acho ya me ma mi Yanefi kra Bible ikra Bible sasa mo ame bekan sasa mo ame bekan mi twatro no krenko onya me boa me oda me dey asem ne hawo wada wodoma pa cho ni me ne ba ni sem pa cho me nyam le kansa nam pa cho ma kumia na no dey say no hospital asem ada wodoma pa cho minim ya nam pa cho ma ho ni no apem den na yade ne bae mfa ntumi kasa den na yade ne bae me pa cho na me ni mi hu won kran hi e ho ne ye mo ye mra ene mi hu se yare no ame to mi nu hu enti me ma ni ye mi ya na me ma no so e me yare ye ono so me yare ye no na se me na me hwe no mi ye ni ho ki mi na me ni ye no ene me hwe wo no so afie be mu ni me pa cho 2022 ni ene sa so me no e ba ye enti me hwe me ma no so enti mi antena eno ni wuye mo won kola sei pa cho ba ko wuye no afi na akame ni akola ne nko ya mi ni pa mi nya hwe mi ka se mi na sa ya le no so kwa ne kwani mu me pa cha wo yade no baaye no wako hospital amaya ye check up papa me ya diagnose o se eye cancer ana wa na ade wadwene me pa cho ma ko mi o ko fa he so ni ka ko kwale mu e mo he wo mo se cancer ele me sane ba ma hi ni ele so o mo se e mi ya pa cho hu se se ni le ku ta no wa ye bia no o mo se de na ye be ye wo pa cho so me yo please no please no wa ka anu no a o me ni no so me ni ka ma nu mi mama no no mo na pressure wo be ya nka sika kura be je wa ye be de na ya boa se so bi kura so be boa wa ma me ni mu sa na so no ano doctor de here ano mi ni eli no doctor specialist a wo be hwe no wa musani din e wo people ya ni mi na se obi a cancer pa na se wo sresre wo hunya wre wo kakra kure na ho na ho because cancer pa ya dia ye bodi na ni pe dwane but the way out to ya se bibia mfa hu be mo she yelo ti heti onu na djuma ne sei ma ni ho na fe am kan he abro wa ho de bre ya onu ni ba o de ya me pan cha ye me bra no au abro enti picture no nufunu na aye ketwa no me pan cha di aye ketwa na numu na yade ne da no me pan cha enso ka cancer ndi ananka ho no wudi enye ekuro nso aye kuro se ni ano ne nyina ye kuro ano ni nyina ye kuro me pacho prophetess nyame cheba soa wonim de abofo di na chi enya sem ketwa na nyame ama ne tumi na sia chew e wale hunhun mu ya de da na dwo ya bodua ni tani ya yiwa wo de kidney abofo yi abrochiren kratasema ya basa oduma ni sika sema sei ama odi wo ya tumi ni tesi so obegu animu ase bese wa djuma fri nyame che no nyame mfa ne so e no ma direction ne nyame ama ne tumi sa 05 35 89 76 99 05 35
897699. Prophetess Nyamichi. Spanish 3 power combined. Pedro binom. Say ya anti-age. Woman ni pedua no ehome. Omoja ni bedi afusani ye. Si ni pedua no. Kokete so a obeda. Spanish no. Eye dua ma wankasa ade koda wa ure. Pacho what the Spanish garlic mixture so ba. Ko pe binom. Eye pure garlic extract. And ode herbs aka. Ma wonim so etoso. Osi ebetu halitosis. Onum pam. Gale a ho kekawo. Udi sike dwi wo ho. O pressure ko soro. Ka ho ne tu. Yema basa. Ni tutu ase ma. We ebusuye bi ehie na yare ya papa 0266 114 111 Boris B and nam papa no was it proudly mum ye nam pa na meme ye fu anoa ne wa fu de be do ade e bibi ba be dwane eja en anya sam ko obi bi akra yera etiko Boris B chicken o se de den de mle e organic ubenye ni papa fi anu so no de na onya hode so aboa no na makwa bia de kwa yie kwa ye fro to pa bia out be ye kremonia kuninti e halal kra bomode ase obeji bi obenya bi o poku trading SG Mo Sheb Wadi Junction 0544444453 Oboy buy and medical research adwoto adumanu fifretu bebre doctors ma ye ready oso abeti yade no da so kodana da so onano say what na tatai ekure na etumu no paye den woni nyine adwuma no wabre doctors bra stroke kuma say adwoto adumanu pacho na me fa fidie nhwe ni pedua nim na me moa fada na wo de preke se no de gu nkwan ma bomumu sa oba two ovarians so bi ye nkwan ne mojawe and so she did the war never papa 0249 761 508 and 0550 191 514 Mami Margaret enti no doctor so no funu obetwa na so so be ode no ha na he me woni enu ne ma mi wi a enu na me numu no enu mu no me fa so awon me yo operation no no an chere e mi a wo me pai enya na he o me ni nyina afuri ho no e ba e se na ya eye wo anto no tutu me e mu ya me ya mi na mi no ho ye me ni po ni na ho ya ni ama me ni amusia Eye o braza na mo fe fa oni na be. No. Emi ni ho. Aw. E ju ba no mfie sei. Na man he no nya hwe ni ye. Ono ne papa na afri mu no. O ba ne ono a. Oyo ba. Oyo mema. Aw. Kanya ya de na chese wo obi anka wo ye wadwuma. Oh. Nya panyo ho. Aw. Emi ma mi ya, ni menya mi ya. O je. Ni menya mi ya. Enfuna. Wo de aye ye bibiduro ni bi abibiduro ana. Enfuna ya no. Omo ma mi ye mi. Omo ma mi ye mi. Enfuna ya na ni. Mi ha ye mi, mi se ni ye kuro no. Mi ni ha mi ni anu na fa ko ha. De be sie. Mi ye mi. Mi ye mi na ma he ni nya me me ye. We mu ni nya me me fre mi. No ni afre mi. Amen kasa. No no. Ewurade. No. Hey, saya de we de bi ba so de ana chese. Atu nu nyame o, ewurade. Boafo mu hu e mo boy. Aw. Ti anu na ma onu funu ba kwa ye ketwa no. Ebi mu so de obehu na ho no kakra, ebi so de na atwe akohim. We no sa no ni nyina atwe. Ti bae no o hwa o si ya ben na bae no 2022 na start wo ni sa dwa bi na abedam ana mi hu ni sa dwa na abedam me papa no ma me ko kwale mu e ko ye bu hwehwemu na mo ka se ye bia ni ko mo ma me sa ma kwale mu nu a bi me sa me sa me ya test mi test no so an ma me more than 10 million mi me tutu wana mo mi ya
Te say moa wo pen say adofo be wadoye sika fem so bi waduro nso a wa hello emi wona no so be boa wo a wo vie say I'm 38 any men so me wo feel 47 na me see akatere ne menya 50 enso me gine mu pa me ne mayo ani si akan pa sanse ma mi se di abrewa no ato yade no aho me ko no au kafida na sana ukasa no sa ya mo le wo me se ubotena kafra wai mo le wo me ne ane tie eno so afa don we so adom aberi o be bodon ai we adom be before me pacho said yes sister ni ra ho ma me fa we mfem na wo ntwetwe na koma award no da ben wadawruma nyakopon ya aduma maledi meme de ya okay ana nyakopon enamadum so ma me kwa akogye nyamboa meme na akogye nkunim na bama maledi what the first ye hunhum ye hunhum okay nyame ya chiro de say ye me say aduma meme le ni mu de udem bidem amen bidem paati nyakopon ya aduma me da wasi pa ni adwumawura manager ana omahene ena brajef no brajef na abuche manager Robert atubia ma manager Robert ameobi so no ni mami da performance ani abere ani in fact maledi ya na me aduma edudu adade ne ke say my word ni sia obrefo ade timbango gene ho na eyi da no so wusi ya nyame adum anyame ya wadum sika wo nyira o ma mi bi yidi editu yi editu buta do mal mage enti se ya Ghana fo abrochirefo obi bia da mo hwe yen enua be ya ye mobo breast cancer esi ehwe hu yi eno krade na de ba yesi eme ano mama mukunum so no mu nofo obabi mani kunum ne nofo da abubo to wo de ye dai ena mema ne so bi wa mose no anyini dodo obema bi so oba nufo a ase family ka ben people yenya ne sa said for her was sipe gu anum sa wo ka sa wo no bedum obi nufo asam ke touch mane ne ma no baby one yes one to almost say koka no dia but enwemu kire say samonnom a eboa yen eboa ye papa ne yesu emema so bro mame ewom sa wo yale de na uku na mane no mo no fo no asri anza usran anze magi adi awre wasli Araba hati what tell you God Onza mage mamu asre mage nyame beye wate nyame obeye yenua baby o Switzerland abije sasha check up and down wa na samutentente ukase gina ha no hura ko gina ha wado be hye up and down we bia a difficult issue ye woye maami bi wo Switzerland okay ne kwasem ma brade no ode aduro no bre no a tinka ye de no be start na fe ya sraboafo emwa wanya no o shape up and down check ya na no na nka kire wo o frako ha lady o kire hello Auntie Frida abrampa se be yo ba ko di akonwa me enso ye ho atoye hello abrampa dem nyeye ba nyeye unfre proper eyi no mehwema ye fa me teta we bi ala so onyina so me bi ala biji ana na ya muni ho mo mehwema ne e Kevin mo mebo aye Kevin su gira ni tirinua nso ye issue Mr. Champo kakakre ye bai ni enu
Yasemo. Media started a futu. Me no minimobia. Sabi and Kawaya breast cancer be. Sene no wa canon. Jua ebe dani nufumu. Na mimi kroya no be so ho eche wo. And now me man no music. Hello. Auntie Frida ma hey. Yeah, no. Machona what to say? Namiato, machona what say? Boko ya da se pa ne ma benanso. Ese one ne ma bi Joseph. Asidai nyamedia. Omo propro omo gu yeso yante omo nka biem. De nyame asese ne wato no. Na yanya kesi baako enua ba bi nso aba. The same yade ya. Ene say ye frozen ko da woroma. Wo be so mu amaye kopem say ye be boaboa ye ho a. Ye be kokonfa no chia. Eba choyo. Eso mama. Yo. Enti ewi a obeden wenya wo contact no ne aduro ni bi. Movie program na me free back. You be free producer on. Bachoy. Ya dasi. Ye maami yo ka say ma abena no funa no papa ye no. Ono de aduro free Switzerland bre no. No mo ya ade ne call form kra ma ye call konfa no china is ade ne kra kwa aduro se achiro man 5 cedis. Na kra ne ho ato na be sinne. Ti ya ji onyame adi se ye maami nso me be fa ne so na ne ho ato me se champo. So na me can say minimobia dua beto ni nufumu efuto na besa me de ma ye nuano mo ma e beto mo no be 30 years ni e na o ka kire me na me ma no ekoji because na ye ni doctors ni bi ye enamfo pa wo ko ye yi dua no be pim nesa me ka say ya wote ase because o mi hu nipa ade no amabiem tinia na me pesa me kan say so yo ba na onufu bibi bedam a emaya mu hihyew tumnika na ko gi ana kolebu wo mu ebeyi am na mo tra na se yakese na ahwete eno yeboa no ba bia enye yi ni america ne say sister idie ni bu mu guo ni nufu no eguo na ayem na kakra ankaya na drum pempenso bia na saya de we yewa ubumu na epeja kakra ba de no so ye epeja ba no de idie de na ye ntran ntibi kra na bia na kra na enye saya de ni bia na ye ya de fufro ti ya bompa ya ginyakopon edi se sister ye ya wo Switzerland awo de aduro bra ma abrane na duro no wo mu se ne buo de den de na so no ne sacrifice ya wo ye no eso ye ginyakopon edi se wo de mawa ebe ye adwuma enu ti no ne ye ka nyina ne se wo yakopon ne bibia nso ne ye e ma awerho eni awerho na ya de we se de ba ne se ya e ye gia na ese ko wie na akolebo na ko ese ko wie akwesika sem abusua wo hono mo sister ka so ne abusua santi achemfo de wo mu do abusua agogo no se ofire me ma se fira agogo mi kunso no ofire bombata santi achemfo enu ntimenyini se busua na to na twene baby etimo metra se no wonka enwu yanimu ase na ne ye kan se abusua mre busua de yenye busua ni na wa ba obi ama ho wo mu nso mra meboa na obi nso mfa bi MP so ne nyina ye mo ne ntwe ne yade ma me das olena brem my lady me das da bia mesreti fo se ye bompa ya yensre otumfo nyakopon se wonyi ye mfiri nyale wam na sebe preriasa ohiani yare ya na ya yani mu ya yenua ba yi kasa no adi kan sere yenyina ba je di se nya sidie nyina na ya ni gie ba wo sere ye na chire na di areho aba na wo su te e bompa ye bi a yensere nyame se wo hu ye mobo na wonyi ye mfiri nyare wam because emu ya din yi ye hwe yenua ba yi situation ne condition a ene mamunye yemfa busuya kora asem nto nje busuya kora de so mbebe mu a wo boa ho na busuya fo ye den ebe boa wo ho sa ba ya wasi so na woni be ma tie na be ma na ewu empofiri mu na yare enso abeto no ekwan mu sa na sabi o hiani a o yale eskafo yale breast cancer enya de da fom ana cancer no me huhu bebre ye obi ho atimi ye kure bi so twitwi ko mu sa de ye nua ba ye de na tie no wo hu sa de ayale na de ban ye de ete
but nipa na ade ne won ho no Philippines say eyesei na me di kan so ohia ni asem o ya no sabi o ko ye no enam se on keka ne ho ana ebi kura na bia school semu ni nim de wo fom enti oni adwini bi se obebusa doctor say doctor na ye be ne den also obe kan say obe operation no sign na obe give me ana bi say say okro ne nam ho no mu ama lab bi aneja o ten ne ho no ye de obaye na mmom ne mesre mi nua ne say wani da so ani nyame na me say nyame be fa ye tiefo ne ahwefo so aye wo moa na mmom wani da so ani nyame ni ade a wo de wo to ne so a oni wo hwamo enkachi yakopon adom yare ne ba ya 2002 na say 2 years ni sebe ebeku ankakun na che say enkwane ahoden ye den wo ho e de ma ti de mesraw ne say ka wakoma to yam enya duru say ye nkomodie ye abusua de omba beboa we ya amwa me nyame na betimi afa nipa so aye den aboa wo wodi abepia fidikasi ye su de minim say nyame be fa ye tiefo ene ahwefo so na ye maame so a waje peni say obehwe wo so Awurade Nyankopon wo nhira no na menim se nyame ya adom na wogi aduro de ka bibia ba ya kama na emom ye nkan hu se ye kan se enufo ho asem ka de ni nyina atwa konfo anoche ti mesra wo aduro na ye maame de bebre no enkotena fie mu obi fufuro so mekere wadu fufuro bi da bi ade ni nya ba se ye obi wakro ni mu hu ni mu de bia ba ne ye kire wo nkoto wei wo mfa duro se nkan fa duro wo ye sana wo soro yade no etini emesra se kwa kuma to yem nyame nim ne enti a wo de abepie fidikase yi so ye tiefo ne ahwefo so omo boa ya me ye de chen saa nyame be wadom na obesan yade so na mmom ne emesra se ni bibia etwa konfo anoche na me fa futuo mra se sabi ohun se bibia beda wo nufu mu yo ba emfa duro bia anka fakwa ya sabia na doctors nye de enhwe cause your sister yi metin aka se bia na wa yusu nuro bi bebre ekoba sa na esoro yade na mmom se nyaba na se wotumi ka de kwa ya sabia doctors ne behwe no mahu adekode no no mo de adura ka se na be ya enye de enye kese my lady me da ase mage na wo konfiri mu no wa ware foforo ato ne abi o wo mfie se ni ato 1.5 ni 1.5 de senche ni e kakra nyame ya wadom na ahotowa ba o de wasere ya eni abiro ba o so de sire ne ba eni abira sama da ho no nkrasem yo so ba we nyankopo enja pa ene eye na ye de enja ebe free doctor ba ase ye e di ama ya repo eni eti na ene eye na woda eye deken atagemfi adodo na afa no fata o Roman Hill ha Kasada Electricals ovata ene ye ne birthday Nyankopon de afe baako aka ne mfie ho anache se mejina afidie so awehye no happy birthday Nyankopon enka ne ho ene ye Dr. Ba eda ye de ka kire wo se yade a eha wo etete wo no yade a wa wo frisa ni da so asa yade a wo frisa yade we de enkoda na wiase ase no eno na Dr. Base abrani nyina ye momo dawro we nche wo se yade bi wo so na se be wanum nuro na enkwa eya na mo adwene nti so se aduro na menom ye no se be eno na ekosa me yade ana da bi enya aduro ko nipadua no ye mu ana se onipadua bia na enne ekosa yade da bi ji se wunya adukure betimi asa wo yade eno na wo no mu a wo yade ebekọ enti ebia na me ne wo kasa ye bedi nkomo yi ebia no wachina bre yade ba ko da so wo dia nanti kroma nyina ba bia ni wo nkoye enti na wote Dr. Banka no wadwi nya yo se etisa da bi mame de ye ka che on se wonu maduro no atra ya duro no akoso bia hwe na se wunya ma Dr. Ban ho dia na che se wo yade no wonya wadwen se opese free ni padua no muko enti we de ye ka che se na wiai obedi e number ye didi djuma e wo Dr. Ban yan ya so ye ho na fei wodi wani a kire Dr. Baho na fei yade ete so eha wo no Nyankopa da ma oba eya bibidro da bia meka che se eya bibidro hospital ani ye bie mesaw yente ka mu yenton no ka mu yenton no baabia yedi ni nyina ye se obeba me ahwe ni padua num na yade na ade ba ye hu ade kura de yade ne ba ye ne amu aduro fi so ofre ye kiri na aka che me se e bia papa misisi na ye me ya ede na di sisi yade ne brewo ede na de ba wuni mu ade kro enu ntina Dr. Base
Oma wunti usika ntotonro mremu bra ne yɛmfa mfidie hwɛ nipadua no mu na afei yɛnwu yade kora Nyankopɔn de adom na ma no sɛ ahaban bia no ɛwɔ ne yade a ɛsa ɛwɔ yaso yɛ hɔ yɛde bɛsa wɔ yade ama nipadua no emu adwo sɛ fam number yɛdidi dwuma ɛwɔ Dr. Baho ɛyɛ 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 3482 0244 08 3482 Dr. Bawo Kumase Atunsu Agogo Government Hospital Kesiana na chi ana Dr. Bayen yewo Enkranso yewo Spintes 18 Junction ehon so ubehu ye ho ene awia na me ne wudi nkomo ani ye kasafa enkwala ene yawo mo abeduru emfie na emfie mienu emfie miensa emfie na yeko nanso akora no ye dinisi fom ana chese waje ekofom wato se tim ni mukura ntimi nyina ho no watimi atena fom anase watimi awia obi nso ho awia nanso nante pa no edin ma no ebia na me no wo kase wasa akodi last wo ba bia me kan ya ye di fisio bepem sa abere akora na ye nya 5 years nante akora ho ayedin ayedai ama no we na Dr. Banse ye nka nche wo se enne se wanya ba no wo no na se edi mfie mienu mfie na ye kɔ na se nante ho ayedin ama na anase akora ni ntimi nya no hwe a fa ne bra yen ye ho se wo de ni beduru Dr. Baho ade ya na ye pese wuhunu ne se yen ye de bibiduro ni aban ene sa yade fisa tete na ye nananom eba awiase na no mto na akwasi buroni mfa hospital ma ye no no mkɔ afom enya mfie bebre edi ewa asasi so eno na kofi ba eye ba herbal hospital ono so afa sa kwan na so a wode sa me no mienu yade enti sa wo babi ontimi nante wudi ni si ona ni mu abu afedi ade akoto no so se ensuo ba Dr. Banse dabi ensuo ni babi awa asasi so akora na wo yem no anya yade ade aba no so enti sa wunya adura enya wadwene se wo ensuo ba nkoto no nkone babi fise moja no kagu adaachi bi na ebeduru osoro no ye bebusa ho asem enti Dr. Banse on pese obedi awu sebe abra akora no betimi anya aduro no atimi asɔre ama wona we na so aba mfaso ni nti se wo ba no ntimi nante sabi ni traye kese wudi ni si ona bia na no kura atwansu a ni nyina no ka bom na de ne ba Dr. Baho a ye ba ma na habaya ma no ma bia chese atosi ni woni padua no ma amenne edam die ya ba akola ne ho no Dr. Baho de haban ebe pam sa no ma ni nyina afiri ni padua nim ama akola ne nso mfie dodo a wadie bia no watimi anante na se school na woso okɔ a watimi akɔ ama akola ne nso wanya no fa hodie enti na awia utie me na wo hwem a de ya ne ebodaru a ye ka chewo se Dr. Baho ye doctor bia ono ankasa wasua de asua haban mu enti wonim se haban we de medical akola ketwa we wontimi nante a chese yenye na chini emretia bi ubehu za akola na nka wodi na dila so akɔ ba bia bra no eni boso me kora behu za akola no yade ananka ma ni ntimi nante ade ananka ma ni mu abu wontimi ntenase ade ananka ma ntiri anase na no se bia so nso ni nyina no na ni nyina afiri akola ne so na ne ho ato no enti hye ne so na fa wo ba no ebepie Dr. Baho yen yaso ye ho Debia ye ba ya na Dr. Banse ye mantia se enoma ye ho adwuma yade ye dinka yesan eye nipadua wudompe ene okase enu nti na akora ntimi nante yen yetimi ma na haban ma nante wutimi nante na ebia na me ne wo kase wo ye maame wo ye papa wo ye menua ba ebia sisi yade na edi unya dane danyina wo kompreni misisi asem aye ka no me se o ma me papa menua ba wutifia ya no atie ni ye obi atena ka mu atwitro atwi ba se twa obi si fom no na ni sisi na chia nante ntimi nante jisu ogina wa bet 1 hour kra na fei onante anaste o kan na wom ni nyina agina se watena se am ha ne amane aba usisi nim na ade ya na ede ani kan se wo bɔ moden na de wani kire Dr. Baho na ye usisi nkwa na ye o ya sisi ya ye da bi wo ha ye wo fisi wo ha ye wo emrante ne maba wa ye de wo beto ho na fei massage ho no afei ye de haban na tutu ni padua no wachi na usisi no ye o ya no ye de toto so a ni amount 20 minutes se fada ho oda emretia na beso a obesole no ye obi e wo sisi sisi na wontimi mfantena se usisi na emu twe usisi na wo ye wo hwe enye no Dr. Baho behwo ama sisi yade ni nyina afiri ni paduanum ama ho ato enne obi ti ho na chika se nyina eye ne ya na chika se tutu no awoba ye kura de okoketa so a wontimi na da bia nsem ye kan ye tie ni ye meka che osa brante bu fra bro sa so behwe fom ema na chika se nyina bubui enso ye hospital
kɛseɛ ɛna transfer ne brɛ Dr. Ba ɛna me no ka sɛ wani boso me kora na chi no akeka atua ama no ɔkɔ a wɔte ba ntoma a ɔkɔyɛ n'adwuma ɛna ebia na wode en ontenhwe but wanya ha ɛwɔ achi kase nim ebia wakɔ yaka kyɛw sɛ wachi no mu abiebie tokura bedamu a ne nyina no oba Dr. Ba wa yɛ de haban ɛbɛfili yade bi ɛwɔ achi kase nim ama wɔn so ho atɔ ɛna me no ka sɛ na me ka kyɛw sɛ obi a wanya nkwanhyia ama ne namu dompe ana kase nim abuo no da bia yɛka kyɛw sɛ ɛmfa wo kase ana wo dompe ɛnkɔgoro medamase Dr. Ba bie kwan ama wo sɛ obi a wadi dem ana sɛ wapira nya nkwanhyia ɛkɔ afe baako enye nu afe baako ana bosome miensa bosome nsia no wo de ba ya so ɛhɔ a ba bia wo nan na duro bia no yɛbɛhwɛ wo ama wo nso nipadua no wo nan na mu abuo no ɛho atɔ enti na de yɛka no sɛ ulcer diabetes ɛna wɔ so ana kompo ana hepatitis B ana agi nipadua no nyina bɔ so a de yɛn sɛ wo bɛfa Dr. Ba yɛn number na wie yi na afei wafrɛ yɛn na yɛde bi a yɛntimi aka ho asɛm no oka yɛn so yɛbɛmo aba ne yɛde haban na edidi dwuma no asa wo yɛde yɛn number yɛdidi dwuma ɛyɛ 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 3482 0244 08 3482 Dr. Ba Wukumase Atonsu Agogo Aban Hospital kese ne nachi ana Dr. Ba yen yewo afi wodi wani kire enkranso a ye was Printers Road 18 Junction Mr. ena wiame no wadi nkomo awie yade bi eto so apese yade bibiduro ene tu ase ma wo de hospital ba ko ani dia ba ahitable ba bia no eye ba hospital fo ani kire ho nyentu yade ni nyina asema wo na wo so nipadua na yade adokro no emfiri wo mu ema wo so honto awie ye de ahwefo ye tiefo nyina ase nyankopon hye wo bibiara ba echanfo ba na hey ba blackie no ebusuafo wakani say na esa gro ka ho o ekuro na atu wo no kona doctor mfa nyina fidie no so na omwa ema bibia mage me ma akwanya bim wasem etwato fregana fo aboafo na omuma ye wadoye asana difo abem kasade anaya de ninti bra na wa de ne ba de on ka hwe kra yunu ya ba san ka so kan bia why bra kafra yo ba joni frose pa cho me de ko ajen Jessica baba we odi ne a pa cho me nua no uni akan pa cho asemu iba yi de na de aba how be na de abra busua no asemi tu no de okay no ni okun na won kan na me ma no wuye no aw ansana ode oni akola no eba ago tu mbedru ye na ayi na chikura ntimi ono frɛ no se bla sei na ewa mi hu na so na de no no so miguso ye duro we nyina chi no de dipa o ode kofuom dipa pa bia obenya no wagogo bia odibi ye duru baby no afi me bana me kofo me bana sidanchi because no shedem din na bia me kono ho me bisa na den o se afi de mentimi a che se afi de no fo aye kuro se otuwe ontimi nkoni pam kura bia we kono o shedem ne bana so susa sa kola no kura se ni school komo so ayede and that's also ni baby ah mama ni ho papa ni ho akola no kura na ya baby amadure de mama ho no behwem kola no kura na ya na du baby na no ho yem mobo because na that's you nyina ne mami se mami ko free my manu si border so boafo ni baby nana bi ni ho papa ni ho na ni ko ne so no so free he ono so fra go ha ti ba sa na je sa ya ho metesem ubekwa fu ma me ba na ono nko a na ebia o hedem aduane a wodi ya ni si obi na baba what is say me nkwa asole bra no so hadwen hey babru sam fama de so anyina amra mo amko mu bom ma home
woman tampie me nya yaresa wo se me de me nkwa asore me am nkonkremo me am mfra nananom dan tusa ebe ye ewie ya ye wase nso osudifo abusuafo ya babra boss sister unkwa asore sesai unsumu bibia ya senior omi emra mfa medam ai na fidikese yesu de ba edenia benyam na yaresa ne hia se no ho otono e no wo sori adi ni pa ahwe ne ba asembie ni ho ele oti ase akura ne da asen na no wawuo si ya ba ha no de ya no si boda so ame mane masa yo da wonu ati yedasi ifo trase tamos na aye nsempi ayo malady wadawroma nana bafo ochiripenyi ayo waso ochiapa medasi ne chene nso mensaka ananya menshira ogusu awohwe okura malady yade die se emu difference we ne de ya hono na emum 360 atwukum atwe akwa tintina chewa na mementi ase so bia na di yade ya enu ayehwe nua ba ya anopa no se de tawo ne ndi nkomo wi okotra ho no mene o man ne ayiri no de sister ye ne kesi ya enne wutimi di ufuo yi ye na mse chapo ka ko di mpen o peja na tare na nje so woro no ho osano owuro no ho tese opese otete ne ho yira no ene bi su de din ne mu muti widi nim se bibi koye mawo yade yade a ema osikani kura ye mobo yie de obeben ne di sika na woni bi kura de a ne nja se wo de pampa be ba wo de nipa kwanti ma ntenya me nwanwa se ye nwia bai yare abeto ne nufun enso nhyira ka nyankopon se adwuma we ye de hye ye ledi nsa obefa ye ne ye adwuma no sebe mpeduasa ye nsa akwa ne asa be tere wo afidi we so nti yasoma ekene nyina ne se osoro boa nipa boa osoro boa de boa no ho eti ahana waba no nyame ebe ya dum eduru aye ka ho asem no aye bi ono kwa de de akora ketwa na atwea ma anu nyina ye kuro na so nyame fa so je ne maledi o kasem bi ye be sele ma no nufo na omum ye nom no ye mfa yesi enennom eno so boa because massage no so boa because e betom kura no say omu say massage ne koso wa e boa e ma yesre mom ye num bi ana be ma so wonum a enye wo se no ana wo de konum nufo no wodo wono so ne boss asoro na de ase na bo na techerema na ye adwuma wo nufo na no eno ne boa ma no ana wo so kura be ma so kura boa ma wo no nwuma no niem nyina koyi eti e besre obo abiri wo mo abiri wo ukukunu kwa de ma ukunu ma ukunu na esa be dum bebi no asa obeka se be ma no ana akoto ya de ama e ma mo makwan odufo se mi se nufo no hia e do no mu a oba na kasa utimi ha woni chitoko onim mo me yenum na emo ya brampa sei onye nufo no abusia se atifo nyina yakoso adua ya de bia waben power specialist herbal hospital na company sim minimum hepatitis fatty liver sciatica prostate no ne ma kasemu eno de otu ase ye krokompo fibroids any kidney bo amana yi papa o fe ya sele gbusumtwi road oni Joyce filling station dey nhwe enkra kwa benya pokwasi ACP Takrade Energy Estate for 0244544422 TIME time say malaria ko to bi nanom ko kete so physical nim abusuanom obi na time de esuro yade bia de ba oni pedua bia no yade ni so time HH be tun sawase dwiba krosa wona ho bon since sawate aguaja pade ho na ekokonu bi na emo yi pa tunu kra emo wani munyam no ede 0244417669 Joycam Roofing Company ye ko bodan so e Joy Chem obeye re-roof mo modine free wo mu ntese so na tuto yi sim from e fana no wodene obema ofiri eno pa se Joy Chem mawa Kenya 20 year warranty your IBR from Seflo empopo MSL emi na akere standard sheet from Eurota mani su accessories intense ni Alozin
Pampe. Emwa. Yewo Nkrankasoa. Techima Sunane. Temalewa Boga. Kumasi Sokoba and Pami Police Station in 0540-125-816 and 0551-000-5000. Young Camfo Lester Ghana. Amwasie. Yes. Dema to be more yere efe. You extra long. Dema to be more girlfriend heavy flow. Toe to toe. And a mint. And the bayo flow. Wa. Emma bra you no ma unidie no kona. Yes, I saw what the pinty line and the bag of shame. I eboa juma. Yes. Okwasini. Ya ketia baby to mama ya kono. Esie hwa. 0302-235-295. Now also ko na koje odie nkola e ko school mayo ano munyi bi na mo fengu to mema mo to ablam pa mo to yas na emu abram pa wo tena se na wo ye den a no so asa woni na mo wo tena se asa wo ye yi e de ade a ho probe tena se yas no ya fedi ya bre ya je no ko to yas ko ma ye aya na ba achachi ankrofo so be kasa ye ntie wana kasa my lady nya ne sa say wo se me ba be boa wo honom tina na me gina wo nche my lady ewiase obi benya ho a na efri yade yade ama nipa bebre nsusuye amem mami oni yaramafo so yaramafo a kebi anga medru ba bia edri nti ode aba afidikasi yesu odi abedan ye ne yatiefo ne yahwefo no minimi se o ma ye bida na o makoso no maboa ye na ye nua bai wanya na hoto sayade we say so utini din a first na ye sikafo yade uni sika sa breast cancer de okofa no he nanso ne ene yade ahodo bebre eya aba na hiafo nyina no etigu won so timame yade na ama na ye abrewa na 38 years de obi a utimi di nipa ye bisa na chi abra wo frɛ ya ye status ye course ho wo na dwuma o friend pa bi obeba odo bibia wotimi ye ti se etiefo ne ahwefo ne ona wo nimdie o yade hu aduro o mamoa na sa beba wo yi efri mu a ne ba no be yemobo onua ne ka asemi o se enani ho agani ho se ne maame wo ho ana ne papa wo ho no mu a nka asemi tu no kra no obetimi akọ dano kakra enti ye besre ye tiefo ne yahwefo se omomo e o sa akwa no so na ye maame onya na yaresa no ntimi kwoto na dwuma o ye so my lady ye da se otafri jaro no abrampa nche bekomenhia kodi akonwa ne entoma wo togu ho ne enkawane niema ya wo togu ha odi kodi akonwa yasem ketwa na ne yire ne yebo mpa ya ma no anhwade keka corona abrampa de obewali bi aka no ho pe edi wiase afefe de ye ne fe no obewali ana wo wale obewali Debi me kwa sorry. O kwa sorry Pentecost unyaye. Unya tatalesta unyaye. Minya Pentecost me kwa sorry foforo. O kwa assembly foforo. Ayo. Abisia enu aba asema reho. Yemwano 0551931931 0548931931 na mumra na ya reho sem yade ya o yade ya obi ankotumi koba ya de ama na hodwo odwomtofo bi ne bo no nwom nanso ni nyina mu ye de eje nyankopon adi se ono ene ayare sewura se dro no kura unya na nyame nimu a eno so be yasem. Hello Ajatum pato la ndi service asta de bi amekafe so bi no wani fi yare ana yare so kura ni adia ya hen fanasi u di de mawa you say that you did it the cat be a command you never can accommodate the send the other now your family your mommy because you are here now I tell to I can better mechanic said the year and carry be grow for adults who come did the year the tea nanka obin kisayari we into no so onye nka kabaya me de kwara nka wo program yi wan nka how do salary kwara be advert ma company grow free because people be brand am we do no ka ye program yi o yin ni meje na sama no ka wo kura wonya advert bio so nti e be do for be o mu bio mu so mu say ari we no mo wa na yin na ye why Hello
Hello. Pacho din yentio. My lady, so forgive me. You also do I do to me remo. Converdia. Yo. My lady, Dominica can say himself. Now, my lady, or before the only before I can the machine is here, not any other. Oh, do for what you said again, every day now. My lady says, how I am on you, Mama. Hey, papa. Dominica can say, Nika Gabi, who found my bee to start. Then I get to me at one. My number, D4, Manager Robert, so my number, why? Infantus. Because Nipa Yamwa. Yo. No one can, I was saying, Yen, I was saying to me, one to me, Banami. My third year, Shemi FSA is original from the A shape and the actual guidance. Lighting Homa, Ling, Mama C and the Pamuye, Kotoko Junction. Hello. Bia from Mama C was 0543 370005 0543 370005. Tuna. Hello. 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 Hey. You want me? Hello. One. Hey. I didn't. So, Nakasa. Yo, I was for what dear one for the answer. Sompa Foundation. Yo, 0598 559 802 0598 559 802. Wow, will be happy so the boy my no. Nam how many day adwuma 0598 559 802 Sompa Facha Foundation. Yo, so nyame ho. 2. Yo. Hello. Hello. Pacho yenti o. Pacho, good afternoon. Afternoon. Pacho me de mami for me papa papa. Yo. Oh yes, sister no ya ni. Yanko for na mo ndale ba. Na can't you already we na really go. Because ebi we me mami. Oh yeah na mana me ni blob play answer na yanko for to tap no. On ka number ni panti ga na yanko ni bi ta ta e won ni ni e dia po. Pacho number no the good TV ne so no why? 0598 559 802. Esrem. Yo. Na ye mwa yenui na nipa hia mwa sabi nipa nti na nipa ewo ho ye mwa no se de ye kana se nya nipa kwa Lighting Homa, nya nipa kwadwofo ade na ama ene menyina aye bibia ewo ho. Hello. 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 Mira mi udi yenti o. Hello. Eja yete un kakasa o. Yeah, good afternoon. Afternoon. Good afternoon, madam. Ya jeso. Okay, I promise. Radi adome hoye. Okay. With the substitute radio. Yo, yenti we. Hello. Hello. Eja yenti o udin. Legende Mensa, Samuson. Yo, eja mensa yenti we. Let me say, when you are down there, no, it doesn't because I'm the Mensa Abuson. Aye. But I tell me what, and the ma, Azima. Eziama. Azima, and Mazima. Yo. I'm not saying about no,
breast cancer no one in the year bet me abuana kwamba na befa so e dia ni mudie saa da wonoma at be krin me ye bibiglo me de man kofo a fa mo yare enten pese yo ya fa number e be frɛ that's it that's bibidro before o bibidro yo bende seniye yes ahoma hwe putugum ni hwegum ni nyina ko kwanse krompa cho number na da so no ye kokomfa no chi esere 0来电号码 0598559802 059855 hello pacho di etio pacho me ka se fi me doma yo pacho minya problem with 2 years ago last year so but obi chere me ajubi eye alubin to green high ene ko sa high so super empa obeka bum no amoa no amopa ene enwure eye kama ebo amema me de no ekoi okay edase so soup me so mate ho ase maame wonu sa haba no apre na ho nkase no na haba no ne bo fra habai no bi na nom na no pani awia bra ye twen se nsa be kasikai na yenhwe ukoya apre ho nkase de bra anya na me mate ho asem ti di ababa ne kan yetro no abi na fa ye unsu why na ye mo nyankopon pa ye se obeye wadom ungu wati ma ye mo hihye ungu na minti ho beto hello yeah madam pacho udi yentio okay good afternoon michiano yo ya joso pese you continue to cut the number no e the number no atoso abije mo fa number no ntoso ma yen 0598 559802 mo amu mutie radio no 0598 559802 TV no so de ne da so no Sompa achede foundation nti nso kakra ubenya no na enene chine ya emfama yenu no na onfa nkohwe no ya de msabro chefo no so be frɛ amemwa ni biaba na etumi ayekama busuafo ye sorry amadwumadi edi wo no aba beto aso agudie mfo no eto aso yedam nyina ase abrochefo Lion Rock unyame hraw nipa no still a fry nya no timisi nya na se de waka no me ne sa pepepe erade nka ho pi no moa adofo nyina o hini ni sons and daughters admin ne kande idi inti mon contact no Sompa Nkomo de